the backstory, the prologue, or say abasam no abase in Yanimono. Abusia for Yabeda Chidian Ponyanko Ponce, or Mana Ochi assign Ababeto Yimbion. Kote Munara, Yano, a senior and some potitry I ewo Yohane Amoma Edmono. Yaye addition mino, now Chimono Yawa addition etoso miensa. Addition tifiasam no, or say abasam no abase in Yanimono. Ye train one basisia. Afeni eba be stories na nkasa mu kudemo kakra no begidi se Yesu eye Messiah ti di na no so hand there adepa bia eye hand se undercover millionaire ehiafo e na djuma no mo we tuma 200,000 pounds obi 150,000 pounds so person logical here the realms was different from what happened here Amanda share adofo no mo amo hwe amobeye ni mo amo hwe amo echichi nyinara yade enchi asonko na myenga jimkwapa Yesu so ede emamu nyinara yebeda mo asesonko kwanso so se debirada mode mo afidie de to London Ghana memenda kwanwe for Sabbath school na feature mo empense mo kota emu nyinara se na midi kan ye hwe nsem potitro a ewo Yohane engoma no mo yaye adisuan mienu na achimu adisuan etoso miensa adisuan atifi asem no ose abasam no abase ni animo me nkuti enwum mrasisia Waina mifasi dama nunca doña mina me da wasi. Waina mifayi ima nunca doña mina me yiwaye. Woka me umeni fini bifi benu. Wa mi ana dunia. Sorry primosu wene gomeo. Saina misi mikamfu. Beji waye mi renya bro beji wonka fu ni weni monya di abodi ni na ura beji waye mi renya beji waye mi renya bro beji wonka fu ni weni monya di abodi ni na ura. Mitina siki wudo kesi huwa minti asi ajimu Nansu mini riri da usu hasi Oye ni ati semi Oma mama ni unuda ni shira Odi asu tindi misi ye Sumu na uyi uweni jemi Na esumda nili ha Beji waye mi renya bro beji wonka fu ni weni monya ni abodi ni na ura beji waye mi renya
Semitina sidi wodo kesi huwa Mintu minti asi adimu Nesu mini viri da usu wasi Oye ya tisemi Wo mama ni wono dani shira Wodi asuti di misi Sumona wuyi wedi tremi Aesunda di mi Benji won't come for the way you go down. Your body in a hurrah. Benji, why you Benji, why you be ready? Benji won't come for the way you go down. Your body in a hurrah. Benji, why you be ready? Benji, why you be ready? yo yakotie enyum abadia ene na yede sua no ebe hyehyɛ so maboafo no so aye krado a meba enche biara meyi omo edi akyeremo na ansa no ma memfa ahyeda pese mfa matre bien Ghana TV sajuma koyi efa sajuma yi edi ko wiase afana nyara sa wo mo bia episode bo atre bien Ghana TV ano unso yede onfoni won number betu onfoni na ne yesro fa na fra obi beje so kakra bia betimi aboa no fa boom no mo so mo tin fa miamia mo fidie mu na enam saa ye no asempa no atimi atrɛ akowiase afana nyara saa na Hope TV Ghana nso omo fa saa adwumade yi de kowiase afana nyara no kwasam ne se enam se saa adwumaku ya ye boom din omo nyem fa mpemfa so ntino ankrankran ne so omasene boom nti se won so utie na wo hwɛn na wo mboa bi apeso de boa saa adwumaku ye sraw won number ba be guye mfuni na ni fa na frɛ obi nso beje so na kakra bi a betimi no wo di aboa saa adwuma koi ene ma memfa mani emfa nhwe afidie mu hase na minyi wo mo ba beboa me ewo sa adisua mu pensem mo medem sonfo Bismarck Mensa enne yewo adom ewo elda kwabna kyerɛ eka me ho hase opani kyerɛ emu akwaba me da se yeto ensa frɛ wo watimi aba mekɔ manimu a anti Christiana obin apia nso ena ete no anti Christi emu akwaba ya da se yeto ensa frɛ watimi aba mekɔ manimu a Eda Frank agye nso ena ete no Eda Frank emu akwaba yenua Bismarck me da se yeto ensa frɛ watimi aba na ne oti eto no a elder doctor Collins Alpha so na eto no elder emu akwaba meda mu nyina sese yeto nsafrɛ mu mode odo abodo mu se yemfa adisua ti se yemfa mre yadisuafo ene e babia wo biara ambrase mu katoni na mema opini kyerɛ emompaye emaye mompaye yenyankopɔn ne abankɛseɛ yaba wanim sɛ enipa yense hwe na enso do asɛm ema yɛse mfa yeni wiasefo nyina nkyɛ emra yaba wona si sabre ma ho kronkron meka ye ho no mo ye ho bai na de yebesua ne de yebekyerɛkyerɛ mu yi aye asɛm a nipa bi enam so benya ne kra nkwa ɛwɔ wahema mu hɔ yeso sɛ ma ye so nyansa ne ho kronkron na yentimi nyɛ odwuma sabre ene bre yi mu o precious day mu nti amen great abusiafo sene ye dikan ahwɛ no kota mu nyara no ye hwɛ nsɛm potitiri a ɛwɔ Yohane nwoma no mu no kwasem sɛ wo hwɛ Yohane nwoma na se na wadi kan atworo no ne se na adusua no de amaye no adusua no de yen ɛkɔhyɛ asefiri nwoma no na wieye a na Yohane ɛkyerɛ de kudie nti a watworo no nwoma no a ne kyerɛ ase ne sɛ wayi stories anase miracles na ono offer no signs a Yesu Kristo eyeye na se kyerɛ ne sɛ ɛde kyerɛ sɛ Yesu Kristo na onye sɛ oye nipa bi keke anase wo te sɛ yen keke na emom na oye Nyankopɔn a waba asase su sansen kyerɛ ne ana oye no na obi bia ni asase su hasia na obetimi aye afenso na ɛsa kyerɛ sɛ Yesu Kristo ono ne Messiah na
oba beji ewiase nyina enkwa enti Yohane selected sa miracles no echre na saa na otwi mu no ye pese ye afeni e be hye book nase na otwi ni e de e ba be hye Yohane book nase enti afedi wo hwa wo se abasam no na abase enti wadi kan bie yani ama yehu Yesu Kristo no ni a woye afeni e ba be stories na nkasa mu na afi yetimi ate Yesu Kristo no na nkasa na nyame ye na nkasa no se ni esiti enti ye hye Yohane book na se kra bionti ubungu se ye be kwa akosha se free John chapter 1 verse 1 ono mabo afo no beboa na yemfasa adisuan yi embre na wie no na ya nyanti ase bebre ya ti Yesu Kristo oba asase so ya tena nyame ye na se pa bebre se ne de bia meka no fa chro semwe ye kan announce wakan se ne be ya yina ye benya emu entiase ma yenhwe yenka bosam no John chapter 1 verse 1 antichrist say why kradwa John chapter 1 verse 1 say ifitiase no na asem no wo na asem no ni onyankopon ne wo na asem no ye onyankopon amen amen great intino senior ye be no fact be part of kabosum be part of our next line of discussion intino ye be na ya church mu sasem we ne senior wanwene sasem we ne say na ye team fantiase se ne Yohane Edimanti yen hye sa adusua ya se ne yen hwe mfitiase no osoro asem no se ne siti o in the beginning the divine logos John chapter 1 na antichrist kan no kan verse 1 kopem 5 no na yen kire se ne wosimwene nsam yi na yen hu ntiase wo se ya efa Yesu Kristo mu ono ara na mfitiase no na oni onyankopon wo ho enam ne so na wo ye niema nyina na wankwati no anye bibiara a wo ye ne mu na nkwa wo ne nkwa ni nipa han na han no hyen esum mu na esum no enni so amen amen good yes nti yen hwase na yen hwe ni si sansem we na Yohane etroye ehye ne ngomanase no die na kasa efa Yesu Kristo ho na ntiase ben no pese enyafa Yesu Kristo ho Yesu Kristo ayedi na chi na ntiase ben na Yohane epese yenya efa benetre interesting say ono obo sro ne asase no baaye no o se ne die mu kro mo anye de ho no na ne gisem say ye ya adwene enya onyame asem tie ho no ene ye tra ha na ye beka se Yesu Kristo no ne ne janne ho enti logo no awoka ho asem no ye nyina yinim cars ya horo bia drive pay uhunu Benz logo ase ede be na wo de attach to Benz logo no car ne de durability that's right said we must build there no e wa hoden e will say uhunu car bia wo bibia be ka fa no ho wo mo logo no a wo be hunu na Yesu ye nyankopon Yesu Kristo na wo baaye no logo be ene ne yehu fa no wo se wo ne asem no wo ko Barbara Shase a wo se onyankopon nam nanu asem so na ye dey e boss soro ne asase enti asem no a onam so de boy no ene wo se sa asem no no one ne papa ne wo ho from fitiase ebesi ene nyina one ne papa ne wo na bone ba ye nti no oba asase so ebe fa enipa tebia eto no so Yesu Kristo ba na nyame sunu mu a ono oyasem no yentimi kura ne enhwe nanim yentimi nyina nenso obefa enipa tebia to no so eho ene ye problem nyina ye dey ehase that's right se ono oye nyame no adenti na eso obefa enipa tebia to no so na emu Bible no kire se de Yohane e kire ne se Yesu na na monyini ne ye no oni na gya na wo ho firi abode emfiase o enye ne no wo beba ye boni nti na obefa saati bi eto no ho so o se ofa ade a na ebi nsida o de ni divinity anase na nyamisu no wo de to soro efa nipa te bia to no so se de be ya obitimi ni anante na wa kirekire ni nyamisu no wenum nyina no enipa anya de ya antenase ye wo yo obi o de na gya no ho de ntina Yohane se no ne na papa na wo ho eno sa oba asase so
In the beginning was the word, and the word was with God. If it is an assemno, ye call your body in fear, say no, or ne papa netinase, and one would do some baba bunipa. And now, almost I say Bonisi and I be ba, wo me be you won't have a quackody womo. Okay. Now buy no, yet in us ye. Logo bena, ye debata, yes, Chriso. Ebini ni divinity. Ebini se or ye light. Ebini se was me the water of life. Was say I'm the way, the truth, and the life. Nobody goes. Oh, logos to be bra. Bit him there describe no. I'm here who say or no nyamia or nene papa no and never ho if body in fiase. Antichrist will bet me a kamika 5:2 amamia. That's will be to bet me a be Psalm 90 verse 2. Nam informa some number wie. Any who say yes Christ fitiase no. And yet, impromptu, even a buyer, name of fitiancy, none on the papa na day, a war honor. Mikati inum injichimu Me no, I can say. Now, Bethlehem, a war ifrita. Wa, Musia say, Obefra, Yuda, and Pempimu. Umwa na ubi ebeba amame. Na wabeye Israel sudifo no na asase na nase frititintrede frida a eni ase enamu amen amen we kire ye say yes Christ no a say ye ba ye kire ne baby e ba wo no kora enti we no kire say impo no wonya maaye na woni ne papa no ho no ne ya kire baby e be wo no say wo say obeba Israel na obe enyema obeyi wo Israel mu no ebe ye nwanwa okeka na ma bebre what the chire ya chese a chese or ye oba deja mumienka Psalm 92 Psalm 90 verse 2 no so ni yenka bibi ho Psalm 90 verse 2 so what dear wonya mo mepo na wonya nyi asase ni wiase adi no na wo frititi a chiri kosida chiri ye onyankopon amen wasi yendie ona mekra nya mo soro ni asase onya nyi emopadi onya nyi nsuo ni asase de no frititi ye dey eye nyankopon we kire ye se mra wo baaye no wa masa fe ni yabewo no na emum no wo ho frititi woni na gya no wo ho enti na Yohana timi kansi so se efiti ase no no woni ne papa na ye dey e wo ho na wo dane ne hu nipa be ye dey ena me dey call Micah 5:12 won say e ho ne Bethlehem no e ho ne ye wo no ena Psalm also David is ababeka say ono yenya mo osoro ne asase yenya na mopadi yenya nyesu yenya nye han ni mununkum no na woda oyede no enti we me yeti asese in the beginning no wo ka wansem no Yesu onyese impromptu yibi na obaye na emuma de sue di ka pa no peso o cheye ne divinity eninya misu a woye eniti ye ba ne nche ye ne enim se ye ba obi o wonkwa dankwa ho ye ba obi a owo achede kese bi odebe maye ye ba obi obetimi ase ye yarewa ye ba obi a enwema nyina akọ na wie ya obesa afa ye dinaire akọ na jane nche enti oye nyame preko enye se onye nyame oye nyame ne logo ni se oye divine son of God. Okay, amen, great. Opening medasi because that was the clarification me pay because most people argument almost say Jesus Christo or nyamiana. So I think say John S.C. actually in the beginning was the word and the word was with God and the word was God. So what I say and Wabaka said the same was in the beginning with God. All things were made by him and without him was not anything made that was made. And our Genesis is so or see in the beginning God created heaven and earth. Now say no nessa word in India, not just say completely no John Pessoa just say nipa na ye dealing with no nyankopon because nyankopon a spirit. Enti nyankopon kasa de nipa wontimi hu no nti se opese oni nipa betna this are obefa oni pasu enti Yesu Kristo nye nyame a wa ba befa nipa su oni aba betna sa na John peso o kire wa hase enti na abusiafo yenya ne clear because these are some of the things that ya na omubisa say so Yesu Kristo makes all references to nyankopon na yes Yesu Kristo nyame na say but John are making it clear and say
the obo osoro ni asase no ono ni Yesu Kristo a oka ne ho asem is ntina I think say yenya na klemidopeni asese wanya embre so a wacheche yemu esa yento aso na fe yenko yenim na fe yenhwe say the word made flesh. Now yenhwe Yohane enwoma no John chapter 1 verse yaka 1 to 3 no yen jumpo enko kan 14 no na yenhwe ne ewo honomo. John chapter 1 kan say na asɛm no bɛyɛ honam na ɔbɛtena yemu. That's right. Na yehunu n'animonyam sɛ agya no dɔba a ɔwɔ no korɔ animonyam na adom ɛne no korɛ ayɛ no ma. Amen. Amen. Great. Ntina mamenko dog so na sa this particular verse and so light been a true to asama argument ayeye. Many are best mark me that say opinion children so nyame nhyira. Am say sene machre mo no ma establish say first John chapter 1 and Genesis 1 ewo twaka ne nyina kire ema yehu say onyame na baade. Na John John chapter 1 no or refer to Jesus or you should Jesus said the word. Na sa word no a Greek word. Na Greek word no ena logos no can logos. Na say Greek focus a logos a true logic. And you say Greeks na philosophy shasi. Into logical thinking, trying to understand the arrangements in the world. Say yes usia logical person tiasie we as reality truth. So because school no kusia logical, these are the things that usia. Now, in logical reason, or there are different argument, or they explaining the arrangement of the world, how we are buying and how we are function. Now, logic no power or much no say. So, person logical say the realms was no different from what happened here. And in other words, no forces now a creative we are say wahano. Different from Yenswa Wahano. But no enna John make this statement. John 1 verse 14. Says our logos no sa word na ejina no so obo we are singing na ayehu verse 3 no. Yeah. The same word no, the same logos no, edrum rebi no obetena yemu, which is a power to Greek philosophical thinking of reality ne that kind of way no. Yeah. Nana John kan nsemi amiachi asie say yes Christo no sene o kire mu no edrumre bi a so betena yimu ni atena se ono obo wiase nyina ye mai ho kwan ye bone ema obronsam ebefae nti ye so obetena yimu no wetima gye every the consequences of bone no na o mai ho say sa word say logos sane Greek for mobile fan say a abstract word say when they are trying to explain true philosophy the origin of the world anyhow the world you know or in abstract form because they don't see how there can be a connection with how the world was created and then nipa na our creative world no also being within the midst of the world now verse 14 no or can say assembly by no or can say opesor near betna. Now, where do you see say opesor near betna dwell no? So word no share the meaning now. The same word no you sue our Exodus. Emra Unyakopone the Israel for you my free Egypt. No can say munsi into my dying munsi asori da mam na metna mumu. Into the John Hrene say Unyame boss roni asasano. So Unyame no say wabetna yimu. Into God is now very close to us. On your distant God. Now say I share this say lesson 1 no. John H. the entire Nitrimu Paul the Chro bookie. Or say the entire or selected this message and say, or person would GD say, yes, Christo no jina hono, or you full human being, or you full divine, or you obia wo fan swa, ubet menyankwa. Enti or drill down among who say, yes, Christo no bad no, or no or baya, or betna. Amount is no one is afan more, you bet my young quan.
yo me da se say dog atcheche mu pa obusiafo ye de ye be toaso na fe yakọ yenim afi de ye toaso ye ne nhwe hearing or not hearing the word no say utia na wuntie asam no ye toaso ye ne nhwe John chapter 1 9 to 13 no ye nhwe nsama eka ho ode mayen say no kre han a ehren emanipa biara eno na ebe wiase o wiase dada na enam no so na oye wiase nanso wiase enhu no oba ono ani die mu na wona oye ono ani die anye no na dodo a oje no no ona oje ni din die no o ma won tumi se onye onyankopon ma amen emfri moja ana se de ohonam pe ana se de obarema pe emu na nemom ifru onyankopon mu na owo amen Antichristi yan show sana ya describe Jesus Christ ni nyame sun o dia be sana ya nyeso no esitie in terms of the obeya mai yes sene akenkan sem no ne sene niti ne chense yetie anayentie ebetimi asan ya reframe na kasese ye hunu no kore na na ye hunu no kore no sene penfu edikan na church say Yesu eye asem no na asem no so eye han enti han se wo se kanea ohoi yeso ema ye di hunu se kanea ne yaso yi babo ebo ni se me hunu kwan ema baby a wo ne bright ti sa na Yesu nso so otie oye han na sem no ne din no da no so no a udi hu uti din na no so han de adepa bia han na sani akenkan sem no koma ehu se ono ofri Israel mu ofri jufom ne bai nanso omo ehu no aya ye nipa ekura ye tan hu se mpen bebre no wo ho a ye hu so mfaso ba wo kwa yes sa nipa na oye nipa pa nanso wenum nyina echi no emie hunu se oye nokre han a chese se ye fa no a onu na odi enim a kyerɛkyerɛ eniema ye papa ene de enye papa nyina enti nyame ni din Yesu na ye nokre no ehwehwɛ se ye nsuso ye benante ne han num ye beye nokwafo ama no wo wiase a ye wei enti otomaye na se yenye ya ye ama mamufo kra no se ye tie nasem no a yenso ye ba beye han ma enti se ye han ma ebenam so ama ye di nachi amia ye de etene amia ye papa nso so ahye ne din anuonyam na ye koso no emiehu se Yohane nwuman no so esan ekyerɛkyerɛ miehu se aida se ye betie nyame asem ana se ye be reject nyame asem enye enonko na esan ka esan kyerɛ ye nso so ebiem se ebra ye de enhu ema enyame na ye tie nasem no so no obi a wo pɛ no ono de wabie kwan ama no se ye ya ma memfo se nkiye mfato se so wo penko ade a o se oye han one ne nkwansuo no wa obefa no ubenya da nkwa amen Antichristi me da say yeah and so program be any target television so say undercover millionaire Sabre no Jesus Christ when no more ohon no ba say so no be it say undercover millionaire oba mo onu anadwuma wa ye no change no ho na obado ni mo be di nkomo no mo be ye dwuma ni say and the end no bo say one day bi no e di money we say company ye media me ye millionaire etimu amoji mi dey no mo me ba ye mo no me kasa kama dwuma say dey dam koma so no amamo presence say yes Christ ba ye no be it say undercover millionaire o mo gi ni dey wo so ma kwa mo be dey onyame ma enti yesu nei no ye dey ye hunu enso bi nya hu o mo nya hu dey undercover millionaire no a yes Christ o ye no tie gi ni dey a
ne nya misu no so adesua ne yekomo no wo se obema oni ye betra football amma yesu ye ni agye te se de undercover millionaire ahiafo na adwuma no bo obi tuma 200,000 pounds obi 150,000 pounds na change na brabo nyina undercover millionaire na adwuma ne se o sesa ya brabo yesu kristo ne di na chi no it is de hoto no so ne tie na asemo even though he's the undercover millionaire no in the end no obema ye nya enkwa eni yo madam asepa ye ntwa so afi na ye ntwa so na afi ye nhye nsempo atitiri a edi akotene gidie ni anyanie se na adusua na ode ma ye wa hase no now ye ntwa so na ye nhwe akenkansem mienu wa hase na ye nhwe se na ebeti ati ase wa hase John 3:16 to 21 ye nhwe asema yo ho ewia ya hwe 9:35 no so to 41 na ye nhwe asema John 3:16 to 21. 16 no say na said the onyankopon do wiase ni so de ne ba owo no kro no mai na obiara ogini die no anyira na wanyada nkwa na onyankopon ansoma oba no amma wiase se o mebu wiase aten na emom se wonfa ne so inya anji wiase de ogini die no womu no aten na de onye nie no wabu no aten wabu na aten dada se wanyi nyankopon bakro no din no eni na yemom ne atemo no se han no abawiase na nipa do esum sene han no efri se won nyuma ye bone obiara a oye bone no tane han no na oma han no na oma han no ho and that's not coming na omu no nyuma ho aten na de oye de eye nokore no ba han no ho se ne nyuma mmeda adi efri se oye no nyankopon mu amen amen great say obetimi akan 9:35 no so aka ho a ehonso ekenkan se obu ase mwane no owura na menyinu ni na Yesu si no se wahu no na de one wo ekasa yi one no na o se mijimidi Erade ena okoto sore no na Yesu kan se atemu nti na eba wiase na wona wonhunu ade no ehunu na wona wonhunu ade eno adane anifrafo na Farisifo no emu bia wone no wo ho no ete nsem yi na wose no se na yenso eye nifrafo Yesu buase won se samoye enifrafo a ankamuni bone na se mo se yehunu ade enti ena mo bone aka mboni aka remains amen great and you know mame nko that Frank so na membisa sa kan kansa ma hodo ya kan die na ema yehu na okwan be na kire gidie ni anyani a ewo ni animu nsema ye kan mo asemi Robert Smack me da say me gide sa desuano anamon wa mpanimfo frase atoatoa de abeduru amaye hu se de Yesu Kristo eye nyame prekope no aha eno ne mpompon so isan se asam no afeidie aba atenase abaye honam aba yemu na astu se yebegie di se eyampa se Yesu ni asem no Yesu ni nyame no eno enso ye asam foforo ema yen agidifo enti wohwa nyame de yepe ama yen se Yesu eye nyame
yesu yi asɛm no na asɛm no abɛdane honam no ɔhye biara nim sɛ kyenkyene a mene mmienu kyenkyene a ɛwɔ sɛ yɛgye di sɛ saa na ɛteɛ ɔde ɔpɛ no ama yɛn mmom no yɛwɔ agyidifoɔ mmienu sɛ wohwɛ adesua no mu a nipa mmienu a ɛne yesu bɔ mpo ne mpo no baako agye to mu sɛ yesu kristo ɛne agyenkwa no yesu kristo ɛne Messiah no adesua no bobɔ bi te sɛ asuafoɔ no mpo ɔnyɛ asuafoɔ no nyinaa emu du baako ɛsiane sɛ yɛhwɛ a akyire no baako a ɔyɛ Judas Iscariot no ɔtwɛn ne ho ɛfiri yesu a na ɔne nanya nkita ho ahyɛseɛ na baeɛ kɔ awie no ne gyidie a ne wɔ ne mu no ɛnsi pi nti ɔtwɛn ne ho nti yɛhwɛ asuafoɔ no a yɛ du baako na Nikodemo kakra no bɛgye dii sɛ yesu ɛyɛ Messiah ɔbaa wa mmɔ ne din Samaria ni baa wa mmɔ ne din nso no saa ɛna ɛkɔyɛɛ saafoɔ nyinaa agye to mu sɛ yesu kristo ɛyɛ onyame yesu kristo ɛne Messiah no saa nso na yɛna yɛwɔ nipa bi nso a ɔmo ɛne yesu bɔ mpo ne mpu nanso ɔmo anyina ani sɛ ɔno ne Messiah no sɛ ɔhwɛ farisifoɔ no yɛ asɔfoɔ mpanimfoɔ no a na ɔmo wɔ saa kuo yi mu wohwɛ nipa bi te sɛ nipa bi a na ɛbra yesu efidi 5000 na ɔmo ɛwɔ hɔ but pii na anye ani sɛ ɔno ne Messiah no ɛne nipa bi a ɛkeka ho meka Judas nso ho asɛm Judas nso akyire no ɔbɛka ɔmo anyi ne ho no bi ɛma ɛyɛ na mesua adesua no adwene ba mekyim sɛ ɛne ɛbɛyere pa wesan sɛ yɛba yesu na ase yɛate ne ho asɛm yɛba ne nan ase nanso wohwɛ nipa a ɛwɔ hyia dɛm ha nyinaa obiara dwenko ɛwɔ senti a obiara wɔ ha ebi egyidie ewie pɛyɛ sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo hu Messiah no na ɔmo hu no nso ampa ebi no nso adwen da so yɛ ɔmo ntanta sɛ Messiah na yɛka ne ho asɛm meme da kwanfoɔ yɛnyame na yɛka ne ho asɛm no ɔno a na yɛhu no yi ana sɛ foforɔ bi ba ɛwɔ sɛ yɛtwɛn no ɛno nti adesua no ɛkɔ so ɛma yɛte ase sɛ gyidie a ɛyɛ enwuma no ɛyɛ ade ɛho hia yi paa ɔma mfato mmienu sɛ gyidie a ɛyɛ now edin akwa ɛna sɛ yɛgye bibia die no nso no ɛno nso ɛwɔ hɔ sɛ wohwɛ mede wei yɛ mfato ho yam sɛ yɛbɛte ase yie wohwɛ memeda akwanfoɔ a yɛwɔ gyidie ahodoɔ 28 brɔfo kasa mɛka no sɛ yɛ now yɛdin kwaa na ɛwɔ hɔ na sɛ yɛde gyidie no ɛyɛ adwuma no ɛno ɛne yɛ nyamesom no ɛfare bae ɛsiane sɛ yɛgye homeda di awurade adidi yɛgye subɔ ɛne deɛ keka ho na yɛba no practical Christianity a yɛba awurade adidi mu a sɛn na yɛde sifa tu ho anamon yɛsubɔ a yɛabɔ no sɛn na yɛhu mu tumi no ho sunsanso ɛyɛ brɛ mu ɛno nti pii na yɛmɛwura akwanfoɔ yɛde yɛnim Kristo nanso emu nnwuma ne mu anamontuo no yɛpaw yɛmfa nyɛ adwuma saa na Yesu Kristo deɛ no ɛyɛyɛ pii na ɛne ne bɔ mpo ne mpo no ɔngyidi a ne wɔ ne mu no na enwie pɛyɛ ɛsiane sɛ ɔmo fa no tra ɔmo fa no ne bia na so ɔmo hu ne sɛ Messiah no onya mae ɛni nti yɛntwɛn ebia na foforɔ bi bɛba nanso na Messiah na ɛwɔ hɔ nti saa bere yi yɛnyame ekuta no nyame foforɔ bi a mfiri baabi a mabiem deɛ ɛwɔ na ne yɛsum no yi ni kakra na yɛkɔ no ɛno a ne yɛkɔ yɛnim no ɛno nti nyame na yɛhu no no yɛnso ne mu yie na deɛ wɔ se yɛyɛ ɛma yɛhu sɛ yɛ memeda akwanfoɔ ne yɛgye Messiah ne di sɛ agyenkwa no yɛntu saa namɔ no na boa yɛn kwagyeɛ amen meda ase paa ɔpani Frank deɛ wato wɔ akyekye mu paa yɛnto ase na afei yɛnsɔre yɛn adesua ɛno so ne di awieɛ no yɛnhwɛ nyinasosɛm a ɛresisi bio no sɛnea John report ɛwɔ John 17:1-5 no yɛnhwɛ
asɛm bi a Yesu Kristo ɛka no wɔ hɔ na yɛnhwɛ ntiase a Yesu pɛ sɛ yɛnya no wɔ ɛhɔ no John 17:1-5 no obi a wayɛ krado bi a no obetimi amayakɔ John 17:1-5 ɔsɛ yenum na Yesu kae na ɔmaa n'ani so kyerɛ soro na ɔkaa sɛ agya dɔn no adu hyɛ wo ba no anuonyam na ɔba no nso nhyɛ wo anuonyam sɛnea womaa no honam nyinaa so tumi sɛ adeɛ biara a wɔde ama no ɔma wɔn daa nkwa na yɛn ne daa nkwa sɛ wobɛhu wo nokorɛ Nyankopɔn koro no ne deɛ osuma no Yesu Kristo no me deɛ mahyɛ wo anuonyam asase so mawie adwuma a wode maa men sɛ menyɛ no na afei agya fa anuonyam a mewɔ no wɔ wo nkyɛn na afei agya fa anuonyam a mewɔ no wo nkyɛn ansa na wobɔ wiase no hyɛ me wura wo nkyɛn. Amen. Amen. Open finally it's Yesu Kristo yakase eja don no adu shewba animonyamwa na opese nyanti ase ben wa hase once ye sha shire ye sha se Yesu Kristo ye nyame nyame su di wo mu ena Eda Collins Dr. Kachre de no won miye no o se odane ne hu nipa wo ye nyame o nenso odane ne hu nipa ba asase so edie benti no obaye obase onyame enkwa no ode maye abode agye free ensem no o Sabbath establish no so de be ya ye benya nkwa ni awiye enti no ode believe and non believe no baye wo a obegina die no obenya nkwa eno osade ye call eno ade no wo se appearing teams no reappearing teams no believe and non believe no o chichire mu se wo a begina die no obenya nkwa ne kwa be so ena ne nkwa je ne betimi adaadi glory reappearing teams glory eno nyambe ne wo mu se ye do be kwa kwata asenu ya no so ni ya bo wasenuyam sa senuya no so wuo no eye sa time no eye nimguasie wuo eye curse nanso through this no en wo se onyame be hye ne ho onyam enti Yesu Kristo osufre na agya no wasenuya so so agya se de na me ne usiti was esoro no enu onyam a na me no wo no divinity na me no wo no mane nedi no mu nyina hu zam ye dey enti test ne de twato na me de pa meka na brofo 17:5 wo no or say and now oh Father glorify me together with yourself with the glory which I had with you before the world was enti eja enu onyam a na ewo me no ntem ansa na me ba sa so ba be fe ni persona to me ho so no sa no nyano be so say dey sa fa mame asenu yi so no mu hu se sa asenu ni so wuo no kura no si agidi a ye benya nkwa Paul can say be was it to the Romans and the foolishness nkwasi asem enso he said the John asia akavo no ha was say eye no nyam wuo ti Yesu Kristo frɛ ne papa seja eno nyam na me no wo e wo soro no sa bre dwumadi ne ma be wie o ma di dwumadi na wie asenu Yesu no shemenu nyam na me so me hye onu nyam na ye wiase na hu se me no eye baako me no wo soro e na me ba be di dwuma na ma wie enti enu nyam no the final episode of the glory no o come and what book o say Yesu Kristo ko soro no ne jane ye dey e hye na nu nyam o de netra ne nsanifa so no si abofo nyina boyemu ase ye dey e ma no na me no mienu ye nkwa gye ne nya wie enti so obefa ye kwa enu nyam no besa ade ade enti ye denyamia se wonam Yesu Kristo a oyo ohine dada adebo nyina efre no o ma ne dane ne hu nipa betra asase so ye ye begina die no o si benya kwa eni ewie the glory no ne papa wono yes so we have our share in that transia. Amen great abusiafo aha na ye de yen adisua no ebe etwem se maboafo na aboapa ye ama ye de sa adisua ye de abro no kwasem se feni ahye ehoma na sese ne wati adisua no wahye amaye no ye hu se sisia no John amaye hu se Yesu Kristo oye Nyankopon ono na obo osoro ne
asase na ono na yɛde ne ho to no so a yɛnso betumi anya da kwa next week yɛde adusua to so n9 ɛna yɛde bebre no yɛbɛhwɛ nkrɔfo a wodi Kristo Messiah ho adanse yɛ no na yɛde bebre next onyankopɔn ensure sɛ wodi wafidie ɛde ato ase katwani na mema dog ensure so amen Yamompaye yɛda wase yɛnyame ɛwɔ adusua de amaye adusua amaye nigie wakyerɛ sɛ woyɛ onyame Yesu ɔba asase so ɛbɛnante asase so ewugye yɛn nkwa no na oyɛ onyame woda so yɛ onyame na wakyerɛ sɛ wo bɛn yɛ na adusua am yɛhu sɛnea bɔne mu duru kyeɛ sɛ it has to take your son, your only begotten son, sɛ onyankopɔn Yesu Kristo free soro ɛba asase so bewu ɛgye yɛn nkwa deɛ mesrɛ bebree sɛ yɛnya anigye yi ma yɛntoto yɛ anamɔn yie o ne yɛhu sɛ abere bi a yɛbɛyɛ bɔne abere bi a yɛntwe yɛn ho mfiri bɔne mu ne yɛmmɛhyɛ wo han na wode ama yɛ mu no na yɛpa kyerɛ sɛ wowu a wobɛwu yɛde gye yɛn nkwa no yɛne nsɔ yɛserɛ sɛ ma ne mpare yɛ yɛne atiefoɔ nyinaa ɛfiri ne kɔ a yɛate sɛ woyɛ onyame na wo onyame no na wobɛwu gye yɛn nkwa no yɛn order your steps well na yɛkwan nyinaa yɛmfa nsiw so yɛda wase bebree ɛfisɛ yɛbisa wei ɛwɔ dɔba Yesu din mu amen Amen.